pa we nyina no senso to kakra bi a nani nyina fe na asase na etutu na mo ambasa demonstration masa boko janko ye ni abre ko na mo sa kwan no suba we ya de bobra abusia hwe kwan na ye no aha ye Nkawkaw to anyinam Nkawkaw to Abriem ekwan a ye no ye nwie ana wamu ankasa yiro mo ho na he wamu dwiri anwea na wo so gravels na wo so wamu dwiri ensaban ka so ye kwan 3 lanes ebi nam ha na ebi nam ha we se ni yasesa timamufo na apani we nyini sabe mamu nyasa na Nkawkaw to ayi friends Abriem kwan ye nyina ye nim se ne kwan ne te ensaban so be ne asphalt a we ntu we aban sa be boka e de fofo aguso na wonya ne sa mfa mamo oh ya hadwen me pa mo cho mumu ndwe ngwan ana memfra we say na highway authority for no mo mra asa me fra highway authorities no mo ba sisi ana say me fra Nkawkaw divisional police command MMTD for na won be fa o say dai ene mu hwe ngo mo nsa na me from sisi ai because menti ase ha menti ase enti mo pra kwan no nyina akọ abusia obia nta obi wo man mu nanso se ye bre ne ye bo ahomoden ya ade a ye nyina ye mfa odo ne mfa nye oman no eni ya pra kwan mu nyina ya prapra ana ba begu ha mo ntwini nyina ngu form te sa de MMTD commander mo na o sa me friend no befa anya fine yes mo hwe movie na mo ho akwan papa wa brochira mo se ga bibini kwan nye nanso bibini na hwe akra no ono nkoso na gina no ha ho no ha ono